Ebusua ya mama kwaba ADUMASA TV so sampa onim say gusua ehuru so ye hwese nyakopo beka ho na akoma tumi atoyem ama asumdwe tumi aba ye hu se krata bi enam ewiemu ya edi adencheche ni nyina eye sangma jafla tole sangma jafla sampa manhene ena wode krata akodan court no na chese na ya Sammordua ya ono so no homra ne so ye sampa manhene no eno na nam so a na natole sangma jafla so enam so a or the contempt etumi abo Sammordua ya ehon krata yi ababeto edwana ensem abeto no nyina no krata no tofa bomu nyina ense ozusu se kwan ya enam so ya ono efa emra kwan so amamani amane kwan so ebedi akonwa se sampa manhene na fe yewi akire no obi nso so abo no ho emanhene wo hono mo a wo ha adwene chese na konwadie no achi ne nsema hodo a ekoso ewo sampa ene de wo famu no ena krata yi waka nyina abom nti wono ankasa na nasa majafro to suminu no ya dudu na anim so efre no Mr. Justice Emmanuel Ankama no wono na ya applicant no ena fe no respondent no eno eye na ya Sammordua efre no Rindof no ena sisi ade me no wokasei wode contempt no abono a watro krata na tin ede atonom eno ena eda screen no so na wo hwe no na wonim se benfie miensani ena sample assemble da dwa na wo nyina ba kotokofie mu beka yebebo wo nkroma yewrade de da to ye na fa ewi akire no wose wonte ase enam domahene ene nkofo be hihye na chia edin tenten asa yesi ye kanfo udua no ye kanfo achacha ye kanfo udua no ye kanfo achacha enti emra wonim se na nasa majafla de emra no de ne ye bibia enti sabredi ono de onam kwan no so na woye na ni nyina efa na no ensem a ekoso ewo sampa ne ho se ye hweye na ye de ne ba ye se sampa manhene wiye no esa akoko piem wo court eka enne echina otu hyedane ade ofre domahene wa ama ewo mu ehu wo mu bi nyina chese the court wo so ye bia wo ye ema court hyebuno regional of chiefs se wo mfa ne CD forms no enko national na yenko gazette no se sampa manhene eno so wo mutumi hwe eye ni nyina de firi honom ye no krompo akiri no wo san eguso a wo mo eha no eno anso ho a na no ye san hunu se na kofi so no ene na ahema yi no so no Sammordua no nkofo fa akiri so koya wo mo ekokoye yi no abra brekum court ede krata ba ye se omo makwan emasa so omo akasa boom ra no tugu ye assessed high court panyini ene wo Sammordua wo kura degree ewo law mo no mu nyina mutumi hwe ye a mo bo court mra etugu ye abra munim emra na mo ye mranimfo no omo bo tugu ye no eno ena ira sangma jafla ede nyina akwakodan court se or the contempt yi eche na ya Sammordua wo niema ya ode no efa mokronim na titiri wasa bo ne ho asafo hene wo bo ne ho hene wo honom ne de osan eye okrom honom ne no ena sabre ode ho asama akwakodan court nti no sisi ade ye hwe animu se court no ebehwe na de wo so hwe na woka ede fa ho no obeka de afa ho na 8 September ni no 2025 na high court no ye lordship Justice Razak Musa grantee ye say registrar ya wo national of chiefs no wo monfa ne din enka ho say sampa manhene eno wo kire say fi say ne din ka ho bepem ne no enya de a wo mo amana sumdwe okromo no ne achi kwempo no Sammordua no so file for ono so de a ema court so akire ye te ye say court boy no so ede etugu ya iguso a ye hwe ho asem ka na nkofo bebre se onensa yemre ase wa ye bokọ asem so ene ade nenso so mugiri se sisi ade wa hyase ya wotu anamaw ede efa ho enti ye wuguso a watwen ma ye hwe de krata ya abai eno so de bekọ kopie mu ede aba na sampa de bia ye tena hanom a ye ka sa asumdwe ne ya ne hwehwe wa sampa se bibia betumi akoyie na wotu na abọ ho asafo hina na so obo ho ohene a wo hwe Ghana mamra no etia Ghana mamra no tia se obi be hye ne ho so yo ohene na no kwa ye hu bi se ohene bi so ye sa bia ma ese okodem afeni akiri krompo a am se won yem ho ba bi na ono so ye de
ɛma no a na ɔbɔ ne ho asafo hene ɔno asi ne ho hene so wɔ hɔnom a ɔtu kyine bibia a mmara no ne di yɛ enti so obi wɔ hɔnom na sɛ yɛn gazette no aban enim no wɔ mmara mu na sɛ ɔtumi asi ne ho hene ɛwɔ baabi na sɛ yɛntumi nka ho hwɛdeɛ a na kyerɛ sɛ ɔhene no anaano deɛ ɔno no kɔɔyɛ a wɔkɔbɔ ne ho hene a yɛkyee no no na sɛ bi asɛ ɔno deɛ no deɛ yɛyɛ ama ɔno deɛ mmara no aforo no ase no bi foforɔ enti megye sɛ krataa yɛ abayi deɛ yɛnka nsɛm pii ne nyinaa wɔ court nsɛm ne nyinaa wɔ mmara nim ne nyinaa wɔ aban nsɛm sɛ yɛbɛhwɛ deɛ court bɛka ɛde afa saa asɛm yi ho enti sɛdeɛ ne yɛhwɛ animu sɛ yɛwura Sangma Jafla ne nkɔɔfoɔ ana abusua no ɛbɛkeka wɔn ho no ɔmo deɛ wonim sɛ ɔno deɛ da biara no abotere nko ano ɔde kɔ ɔde mmara saa ɛna ɔde ɛkɔ nti sɛ deɛ yɛho sɛ wafile yɛ a ɔde contempt nsɛm no wadraft tentententen ɛde agu ha no mu a deɛ wɔkyerɛ mu nyinaa ɛyɛ bra yɛhyɛ aseɛ ɛde ne ba yɛsɛ sampaman hene ɛkɔ manhyia fi kɛseɛ mu yɛwie yɛwura bɔɔ no sɛ ɔno na ɛwɔ sɛ ɔkɔ na wɔkɔhwɛ na wɔhwɛ kuro no abusua no kɔsuan kyerɛ wɔn bɛsuan kyerɛ asanteman no wɔkɔ back no nsɛm ne deɛ wɔn de na fam kyɛ sɛ amodua ne nkurɔfoɔ de na fam a bɛpem ne no ɛna ɔbɔ no nyinaa tɔfa yɛ a ɔde aba abɛdan adum court no sɛ wɔn nhwɛ na asɛm a ɛkɔ so ɛwɔ sampa after sɛ yɛde no ɛbaa yɛ sɛ sampa man hene no ne ɛkɔ so nyinaa no ɛna wɔtintim no na nsɛm a ɛwɔ krataa no nyinaa yɛ nsɛm a da bia yɛtena hanom a yɛka da bia yɛsi a yɛka da bia yɛsi a yɛka ayie no yɛbɛka yɛ atutu asɛm a yɛkɔ so hɔnom yɛbɛka yɛ efie ahodoɔ a wɔn hyɛ no yɛbɛka yɛ ne fie a wɔn invade yɛkɔ hɔnom kɔsɛsɛ ne nneɛma gyapadeɛ mpo tam wɔn sɛ sika nneɛma na ahwenneɛ ne nneɛma a ɛsom bo som sika ɛne akyire nyinaa san fa akyame pictures to fam tietia so ɛne adeade sɛ gyapadeɛ de wɔn nsa keka nkɔla bi wɔ fie hɔnom nyinaa no ɛna wabɔ no tɔfa ɛde agu krataa yi mu no na noa na da bi ɛbɛta hanom a yɛ ne yɛka no sɛ wotɔn pakɔ na wotɔn pakɔ dako no ɔwɔ hɔ a na wɔhyɛ adifoɔ na court so deɛ ɔwɔ hɔnom ɛde ma obiara asɛm a wɔnte aseɛ no na ɔde kɔdan no na wahwɛ nti saa bɛyɛ ɔde krataa yi akɔ akɔdan court yi deɛ yɛhwɛ anim sɛ court bɛhyɛ ase afrɛ na deɛ ɛda no wɔn ɛde ato wei ɛyɛ applicant no ɛyɛ yɛwura Tole Sangma Jafla ɔno ankasa ɛna de contempt respondent yɛ ɔno ɛyɛ nana yɛ Sammordua wakyerɛkyerɛ nsɛm no nyinaa mu fiti sɛ odi akonnwa pɛm ne deɛ wɔn de ne fam wɔ hɔnom ɛne obi a ɔbɔ ne ho man hene nukura titiri ne adeɛ hia paa ɛwɔ hɔnom nukura titiri ne adeɛ hia paa yɛ wabɔ ne ho asafo hene ɛwɔ kurom hɔnom na yɛka sɛ yɛka nipa mpempem ɛnam so ɔmo ahwɛ mo nkwa wɔ sampa deɛ kyɛn kura ɛsɛ ne paw nipa nam so ahwɛ wɔn mo nkwa paa nti yɛhwɛ sɛ ɛnkɔba sɛ yɛwura Sangma Jafla ne nkurɔfoɔ bɛsan ɛde akɔkɔ hanyan mu na san akɔfo oyi ne foforɔ a na sɛ mentime ho ase foforɔ ɛde aba Bono Regional House of Chiefs President anadɔm ahene ɛne sumahene ne nkurɔfoɔ ɛkeka ho no sumahene yɛse kuro no ɛyɛ ne deɛ sampa ɛyɛ sumahene deɛ nti wɔka asɛm no wie yɛ na nade kyɛn no a ɛne hu sɛ wɔn kɔ fie hɔ no mu a wɔn ɛkɔyɛ saa no nti yɛbɛhwɛ animu sɛ court nhwɛ na deɛ kuro no yɛ ne deɛ no ankasa no wɔhwɛ no wɔn kana no yɛkɔte yɛ a yɛte sɛ sɛ kuro no nyinaa sɛ wɔn pɛ Sammordua na kuro no pɛ Sammordua hɔ na ɛka kyerɛ sɛ kuro no nyinaa sɛ wɔn pɛ Sammordua sɔfɛ bɛɛ na mo yɛ hwehwɛmu bɛɛ na mo yɛ mo sɛ kuro no nyinaa sɛ wɔn pɛ Sammordua no ɛno nti no deɛ wɔɔyɛ no ɛna wɔn de pɛ na na sɛ deɛ nti na wɔn de pɛ Sammordua na deɛ kɔ na mo yɛ mo gyina so de hu sɛ kuro no nyinaa sɛ wɔn pɛ Sammordua nti so ampa sɛ ɛba kotokofie mu na na sɛ kɔɔ court no fi sɛ asɛm no nyɛ yɛwura nko ne kan sɛ fan sɛ yɛwura ɛna obi a odi Tole Sangma Jafla akyi a ade nti na court no so deɛ court no deɛ sɛ nyɛ obiara court no deɛ ɛnyɛ obiara deɛ ɛna obiara nim court no na obiara nim lawyer kora wɔkɔkɔ di asɛm no ɛna obiara nim nipa court atemu nim no obiara nim judge kora otim nti ne deɛ de kɔdan no yɛnim de wodi asɛm no mpo asɛm no kora mpo no yɛsesa judge foɔ ni bi du baabi ne yɛsesa judge no ɛma ebi to aso nti sɛ yɛwura ne kan de ti a wade nti na court no so anka bi ansa afa ama wo na ɔsan hyɛ yɛ sɛ ɔno ɛna ɔhwɛ yɛ a ɔyɛ sampa man hene nti yɛnkɔ gazette no mɛka Bono Regional House of Chiefs no ɛne national no nyinaa wɔkɔ national so yɛgyina tom Bono hɔ so ɔka ho bi na ade nti na nanadɔm ahene watena hɔnom saa as Bono Regional House of Chiefs President a wɔntumi an gazette ana yɛ Sammordua abra mu claim so ɔtena akonnwa so bɛ 11 years ni nipa watena akonnwa so ɔyɛ sampa man hene ɛdi na si kwan sɛ wɔntumi an gazette no sɛ wɔn na ɔyɛ Bono Regional House of Chiefs President wɔn na wɔsan
ɛna wona wo bɛnam so wona bɛhyɛ bono regional registrar no house of chief registrar na ahyɛ no sɛ wɔmfa nkɔ national farmer mo ne nyinaa wantumi anyɛ 11 years as a 10 years nyinaa watsa no mo ama obi oba na no ya be gazette no almost 3-4 years mu ni ɛne a gazette no a na wo pɛ sɛ ɔkyerɛ yɛn sɛ enti to an odua na mu yɛ no dodium saa ne yɛkamfo odua no ne yɛkamfo achacha wo fu dua na yɛkamfo onim dua yifro no ne yɛkamfo so wabɛhwe fam no wa achacha ɛno so yɛkamfo ka ho wo forokɔ yɛsɛ wo yɛ ade wanim tene na wo kɔ na yɛbɔ wo si na oni agye na yɛkamfo ɛna yɛkamfo odua aforo ɛna yɛkamfo a na afi so bɛhwe fam sɛ kim achacha na abenya wo honom no so no ɛno so yɛbɛkamfo de ama wo esan sɛ ɔno no wodi na chi na wo yɛ saa no wɔte ne kurom yɛ ɔno no kurom ɔnom no woni ho kwan sɛ otsi hene wɔ sampa woni ho kwan sɛ otu hene wɔ sampa na wo so yɛ de hye bi susu ampa sɛ yɛkɔtena sɛ yɛka asɛm no ɛna yɛkɔɛ ne yɛse wo Sammordua no ɛna nka akonwa ne yɛwo de a ususu sɛ nka nana jafla ebetumi aba yɛ de wo yi ususu sɛ nana sangba jafla ebetumi aba asan ya bakunkum krofo abatutu otu ɛde nyambra sma ba hono mo ana ka wonyɛ saada mo ana mo kan sɛ mo de asam ne kɔ de ebesi bia no de yɛwura bɛka bia no bɛgye atum na nipa ko na de hene na de hwehwɛ mu wie na nkɔ afa de wo sa sɛ wonte ase na wotumi abɔ ho hene wɔ kuro no so ama mentime ho ase ani hoye innocent souls ɛna ɛhwere wɔ no mo kwa ama nyenya ehu abɔ kuro no abɛpem ne mo wie na mo de ho ntansa nyinaa mo de Emmanuel Nkama nkrofo na ɔde akɔkɔbɔ wɔ mo aha ye ni atem na so de wɔ no ya wanfa nto a efrito yɛsrɛ mo sɛdeɛ yɛtimi afile enkrata yi no na no court de bi baayɛ no wɔn botu gu yɛ wɔn antie dɔmahene this is not the first time I have friend no ya court no wa apɛ entimenim sɛ Sammordua enye wanwa sɛ contempt yi so no obebu na ni egu so enye wanwa fisa na no ayi kwampo na yɛsema wɔnyɛ no otumi kɔyɛ ayi na abra Ghana hanom ya ante hwea mra bia hwea nsi wɔ kurom hanom enti contempt na nkofo bi ka sɛ we kɔ aba no kwan no enye wanwa sɛ yɛnsa ante ho hwe biem na so yɛte ha minim sɛ aha na aba ne de Kumasi ne de high court ha na aba ne de dum de minim sɛ bibi betumi papa betumi afiri mu aba minim sɛ bi papa bibi ebetumi afiri mu aba menka sɛ omo wo brekum ho no de ba ne de omo tumi ebu so na sɛ bibi sa na so so sɛ ho de ho no bono ene ne patamu nti ho de but ha na aba ne de aha de so pa aya kesim court so so ye on rankings nti minim sɛ we de bi papa betumi e de afiri mu e de aba na so no yɛtwemu tan de a sɛ de yɛsi aka no de yɛbɔ no hene no ɔno na yɛ hene nyame amo asafo hene na kɔfa henkyɛhyɛ obi ansom wo enti de yɛbɔ no ɔman hene ɛwɔ sampa no ɛyɛ yɛwura Emmanuel Nkama na dodo no adinim no to let sangma jafla ɔno na yɛ sampa man hene a yɛhwɛ animu sɛ de ɛba nyina ɛbɔ ba nyina yɛ asɔkyen ɛbɛdwo na dwiwi a bɔbɛfa no kurom repam ayɛ kuro ni yapagya no ama sumdwe ne bibi atumi aba sampa enti na ne de dem de bewa no pay ɛyɛ nana sangma jafla contempt a wakɔ file ɛde atia Sammordua no ɛno ɛho asɛm ane ho amanebɔ ɛna me de brem de beto fom bia ɛwɔ akyiri so no ebe mama so ate sampa yankopɔn ka mo ho na bibia anya bɔkɔ nso so ɛwɔ honom aha ɛyɛ ADUMASA TV yɛma mo ɛne hwa ɛnyado yakram